Awurade ada wase sɛ ne den nso ɔde yɛn nkwa akyɛe na wapene so sɛ ɛne den nso so yɛmmra na yɛmɛbaabaa wase mu na enipa enya nhunumu enya nteaseɛ enya nyansa na ontumi mfa kwan pa so enya home ma wɔn kra nyansa ne nimdeɛ osi de wonni bi no omusa ɛna yebusa bi firi hɔ ɛdom yɛ nyansa bɛdom yɛ nteaseɛ enim sɛ ɔbɔnefo no ɔde yɛn ahyɛ yɛn na yɛase dadanti yɛn ha yɛn ho wɔ no ho ɛnɛ so di nkunim na nyɛ ne munyam hyɛ ɛma wo yɛda wase wɔ Yesu din mu amen amen Yamisha abushafo me pasese say obia pay attention for pay no for people the basamo panam members the sofas dem free way mu dem asana have them now because me pasese this year the all and na Christian for the blanya problem ayen body of problems no a free anaba anybody a problem ni free aba enti sese ade a me ni say comedian akoye ade a ayehu amen na me pesa yan hwana yan toto ye me so amen na ane da me busa say yaka comedian ane de ama ani anu kire mu say comedian the body of Christ and the blood of Christ are who did now ma oni Kristo ana nkofa na so na pam awie paye obi nso kire mu say yaka comedian ejina say apam ada oni Kristo Yesu entam zare bi nso kire mu ana obi nso ka say comedian the body of Christ and the etwase nipa bia dibi na aname hot churches so for na me kra awira ho enti ama me busa asa communion no obi ba ji Yesu Kristo di ya no astati di asasen asori oha wo ya wa di abama communion so wa de na wo ya wo tene so won tene yama communion sa so ba ko na methodist so tene so won tene yama communion asana ba ko so wa o mo ko di da furu area ni a check communion wo furu na se ana so roman o mo so sa ma se wuye ya kwa ye wan chi badu fana ni ya yu ye furu ni da ho no a check communion se na wo yi afemi dina wadi na msi akro omo dine aka ni wo ana sofo ambarenfo ebi so ha nipa no yare dadam onjime nante omede kwameni ane to ade aso ne ade asoma nya fada na akọ no akọche na fiefie se nipa ne cho so asakra so ansakra ni akoma ne communion obo nso kra di ono de ko no orenja brama die do akwacha na fiefie mo brama oburu mo bi mu kronom so de ne sa na anana me pesa ana yansan kom me pesa me hunu se communion amfaso se badru mfaso ibisa bisa ebedru ni entia edanti ana wasi yedi na ya nia ko ya ni communion na edan me beshi amen sa communion no me kwa asore ma ni bi edan me beshi me mo jaman me no mo nsa me mo krono na so ma ni communion na ya de ana so communion betimi asi ya nkwaje ho kwan se ma ni bi nti me ko bo nsam jim mama me fam free ha ansa na matoa so ana da me bo so bat yansa mo so men san fa na wan bio na magro na ebe so for original mama me fam musa chofo emos so for aba amfa so ba pa ne wom se wo se communion yedi bi amfa so ne bi nya free amen ya baba ya dase ya za so chia ya tifo nyina
emfaso a ewo communion so minim say Kristo Yesu enum asem bia eda ho ema nipa bia no emfaso wo so ana ubususu so a eno so eye bone de ma nti no yamfa no honamfem erade boss ne asase no odika provide aduane ema nipa ye honam aduane a yedi o provide nsuo yenim say onipa di aduane a honamfem no ema nipadua no enyini ema nipadua na hoodene say o tena na woni di be say 1 week ayegala wakra na aya ayenhwe say de nipadua ne si yafa ehojo ejija last egalawa no memfa konya we so nkantre tie ho egalawa no on the 2nd September wow no memfa come take it 2nd September egal 2nd September obo so anasofo na sra form di we dia about form peko oja to aso enti aduane enwa asem say enipa didi a ema enipadua ne yefefefe de wontumi nya wotumi enti igala wase ye ka se ye nsole a nipa nde so opatwe na konyanum ko akiri na wasa aba nanim na waye kakra akoto asole bibia firi nipadua mchema nipadua ne hodo saa na honhom aduane a eye Kristo Yesu emoja ne honam no se wodi a ema okra no enyini ema okra no eben awurade nti communion eye spiritual food for every Christian wodi a ema wunyini na okoso ewo honhom so Gabriel don't so ba ni eto fa so ba oh communion no sabe ya mebusa so famous ya on so fa betoso na yanhwe ye sa ye di communion ba so ba ni be nya free ba medasi na ye tieti fo ni na de ba pon mi ni se communion ye betima ka se eyo okra na we mu no aduane ba pa ehia no kwa ba ko so no bi se yes nyame asam so yo okra na nyame asam so yo okra ba papa ye kafa Kristo Yesu ni nipadua na nkasa nipadua na so ye asem a nyame anim kure ni ehia me okra bia na o kan accept 2 na accept 2 verse 42 na 42 ha no kasafa asomafo no ekwan no kan twa no ba kan profo ha because papa ne ba jo ne yen kan bro so for ba jo ne kan me na aha chapter 2 verse 42 verse 42 chapter 2 verse 42 asa saforo da asetena no kura asomafo no nkyerɛkyerɛ ne ayonkofa ne paano bubu ne empaibo muara amen amen enti communion no brebia yedi communion bia na ema eni Kristo Yesu apart from apam no ema eni Kristo Yesu ne ba ko ye ene ya na ayonkofa da Kristo ntem no edi mu ebi se asomafo no Kristo Yesu ni wu achi no ade ba ko na ema wo mu ayonkofa ewie peye ba ko ne se wo kyerɛ nyame asem no na onam paano bubu a Christ edija wo no communion no na obo mpa eguso edi communion ma wo no Christ ayonkofa no wona ntem so ayonkofa no ewie pay eti communion brevi ayedi bia no etwen den sanse Christ e kono se munje wi empanye me nkaye enti di communion bia na ye ni Christ ni fellowship no ewie pay ni di mo so bedase am say communion another church mo ne dia mo de ba nyina no sound well aya apamade yes won Awurade Yesu Kristo epam ono akasa no honam ne mojem okay bedase enti say mama nko number 2 na me busa say sofo anda me busa kwase ho na edisi ye me busa say anaso asori no mu obia na wo ho kwan se communion no odi bia na anasa obi ni kwan so obi di obi di ye nyini mfi what you say papa enye obia okay enye obia na won kwan se odi communion if you say communion is beneficial to Christians but defective to unbelievers communion mfaso de ema won kwaji Kristo adi Kristo asempa awokan etese de be ma ekoso oba ape nti preaching na ye preaching pese ma wiase de oba accept your proposal say so for ewua mepewo matiase otiase ansa na motima akoya apam aye ya awade
ɛna da ɛmma ɛwɔ wiase bebrebe nyinaa se gya wɔ mu nyinaa ɛde wɔn gu kumase kegyeti ane ɛka sɛ da ahwehwɛm kɔyi ma adora mpakyɛ wobɛhu na na wɔhu no wobɛhu no wɔyɛ wo dea ɛna ne wɔ apam enti enti wɔn a wagye Yesu adi no wɔn ne wɔ saa apam no nti wɔn na etimi di saa aduane no nti sɛ wɔn ne ni apam a woni right sɛ saa aduane no kɔn mpakyɛ mpɛ sɛ meka quotation bi koraa wɔ Hebrews chapter 9 Hebrews chapter 9 verse young kind free 14 or say na employ na Kristo a onam da honhom so ede ne ho bo afode a eni dem ema onyankopon no moja rentem wa honim emfiri nyumafunu ho na mo nkosom onyankopon ote ase enti enye obi a na timidi komino nyamesom kra sesi a otumfo ahemfie wa yi enye ohini bia na timi so le se okosom no age won a waba be swan ya se bibidi uswan wabe swan a waje watum so ka na ahemfo eno mo kosom na utimi kobi ya wura akra na ya se ahemfo kiniye ebi di da bia chi we edi kura won ka won kura di kurofo enti ansa na betimi asom onyankopon kra na wose ni moja na te ho firi ahonim funu ho ansa na watimi akosom no enti osom kra ya som awurade nye obi a na timi som no na nkantom na duane sɛ baba wa be han da wo fia na maduane a me ne me madi na odan ni table so wo betimi abibi this offering yes enti apam de one ne wa apam ono atimi ni didi enti so far as a oni Kristo ni apam a wonyi ni niye won accepting the proposal no enya de sa obetimi adi ne duane ni bi so Bible so say one fra obi a what do you want mense aso dem oni pa nyina obi a chi nyame na afra no no aba ono so ba kan say baba kwesi de kra ni yesua wa asole on say Matthew 22 no Bible say papa ni sia ayefro no enipa ne ko mu ni nyina no okoto nipa ba ko wo a obusa ne say awe oba mu sei ni e na won hye atata enso no wodan ni mu bi owura mu bi so am fageti enti obi busa say den na papa no hwe ohunu ade nya ohwe ma ne kotena mu na ekoduru say onam so no okokwashin no ohunu say odam a onhye bi ana okwashin say eye dai ana utimi ba mu a onhye bi enti eye dai na papa wagye Yesu adidi a ene e communion no enka wontimi ni bi so far as a wo dai mu ho no de ofra ne de eda homa obia ya utaka se mi se wabokokoko na meka se brema na abesesa me dem ne maako untimi mesesa nko enti enye obia na won kwan se odi communion cha ba so esi wa ha sa obia timi dibi na mum je se wa honim bufo so untimi nko communion ne de ya ntro bidi sa ya bo ya mansa kwa kupepra adwafo wa ya cha ya mare ane adwodo wo wodi ya wutimi dibi na ya pepra ne ya donko de omutimi dibi ya ntro sa enti opening for everybody say no original trem ana adwo me bo so say na me ko efa ba bi no menene ya adwen wo fa ba bi soso menene nya adwen efisa de ye kan no bajo efa ba bi a won ne ya adwen efa ba bi a won ne ya adwen te se wo de ko asubo se ya ye ko bo asu a ensuo mu wo enipa no nya na aso se ko bo asu a waba enti ensuo no so de wo de ne num a ensuo no regete ne se da bi we ho ntinti mabɔ na to nkyɛn se nipa ne nya ka so do bonko ade a ye betimi de nanum enti communion nipa ne nya ka so obedi nko ade a ye be ma na bi homo bia aha na mum jisa conditions bi da ho after say ya wura mu enti so ora ebreza afoko Egypt na Israel afoko Egypt no onza papa so ora twam na omudi wo ho na enya Egypt fo ni nya na timi di aduane ni bi o ma ho ena moja na wa apply no e de keka dan ne ho ye de ba yen ya pam fufuro ni mu a
egyina hɔ ma yɛn nipa bia no ɔde hyɛ ne nso saa nkorɔfoɔ no ɛna ti bi di bi ɛna awurade adidi a yɛka no mu wɔ nneɛma mmienu yɛwɔ ɔdɔ adidi ɛna ɛwɔ awurade adidi ɔdɔ adidi ne deɛ ɛna yɛfa no get together no up to now Church of Christ for koraa yɛ bi obiara na ɔna bia ne ba na mu nyinaa mo adidi but to the law supper ne deɛ ɔsɛlɛte ne ma no nko a nipa 12 no nko a no mu di yɛ enti communion ni wɔn mu obiara nipa 12 so na kore yɛ bɔnsam ɛno no na ebesi original deɛ no so no so obiara timi di na so mo ɔno no di yɛ na bɛde ato no akora bɔnsam yesu nso anyina mfiri enti ɔno na ehu so hu no so ɔkorɔmfo ti mo nkɔ ho Judas ana na ɔno ahu no sɛ mɛ korɔmfo enti adeɛ we me mfata enti na wɔ sɛ obiara di bia na obiara ntimi ni bi obiara di bi obiara ni bi because ɔsɛ otimi di na wɔpira okay ajafo bepasa na sa communion okay mami musa the next so far the way you watch them that entina men pasa baba mbacho so we was akwaba yes baby o so ya jiatu se me di bone a me mfata se me di Kristo mu na mu Dabi o so far baba say eno ye wo wasema wo ka se wadi atu Paul anu asama ba papa be ba cheptie o ka se manipa nso no mu nhwe no eno ye Paul Yesu ankasa Yesu kan sɛ munye we ni me honam Yesu kra no ti wono no contest no wanfa conditions bi anto Paul ene ba ya ɔno so sua de hu ne sɛ obi pra wo nti ɔno ne mba ne de wade nkyɛkyɛ bɛto ma no ɛhɔ na kyerɛ sɛ ɔno na kyerɛm sɛ nke wo se obi ahu Judas hu no sɛ me ye de boyeni ba bi a me gina no me nyina yi me de kama no a me increase me woni ase be ba cho ne Judas na de kan na no Yesu na de ma Yesu se de obeyi oni ba de membu pa no de abɔ mama no Yesu nso ni sɛ Judas de obeyi na ma wọ́n so odi bo mu ma no enti so waje no ka sɛ obi atimi dia na obi antimi ni so so we tell him so ade no obi antimi ni me ni me no nyina me wom obi atimi di ne sɛ Judas no ɔka ho ɛnyɛ sɛ wode wura nanum a ebepia abawo empie ma ɛno no ne ma no ɛna ma no kyɛ sɛ obi abetimi adi wode wura mu nko ade ɛbɛkɔ ɛda wata se yɛ kan sa ade ni obi abedi akɔ yes anu nyina so no enti anu no nyina ho obi atimi di so awudi a na adi sɛ de nyina so no so Yesu wudi awia benya kompo David Yesu anchichim sa sɛ wanchichim on de wase munye we ni me honam Paul ne ba ya obema sa definition ni sɛ ni sei esusanso wo communion ni so ni asofo communion aye kai sɛ me ye fake pastor na me prepare communion a saa so twen na Bible ne ka no etimi ya adwuma no kra nyina so kra de ni nyina kra de untimi communion aye free Christo because one akasa no oni Christo ni apam so na akasa ntia on de mama wana se nyina nso bibi omu kodi and papa no kra na me se no me fra busa papa me ye mantua nwuram sɛ nipa no ye fake no wa prepare communion se fake enti no saa ye nkyerɛkyerɛ na sɛ communion na wa prepare na fake ono amu ye fake ana communion ye fake enti wudi a wo ye fake ni nyina so nye enti omu no mbenya saa nsunsanso na benya spiritual te wo no so fo no yes no na ya bonsam communion ana sɛ Yesu dabi o se huhum ati so fo no mu no mu so ati so mu nye nti na je sɛ wọ́n sọ Bible sɛ Timothy 2:18 sɛ me pɛsɛ mara ma bɔ mpa ma nyina fansa hotie wodi ase enti nipa no a ɔbɛma communion sɛ ne honte a communion no nso honte yes enti ne ya na omu no saa no sɛ yeso ye ka sɛ ɛna wakodi communion na ayo sei enti omu no saa nsunsanso no ɛkɔ omu so yɛtia ne sɛ bɛyifoɔ na menka ne sɛ bɛyifoɔ bɛtumi ɛsɛ aduane de ama wadi aposɛsi da yi yes bɔsɔnfoɔ bɛtumi ama aduane mu wadi ama hohommɔne abaade abɛtumi yes saa na fake pastor so bɛtumi ama communion ama evil spirit abɛtumi bɛno no nyɛ Awurade asotwe dabi yes me point no na sɛ no anya Awurade asotwe ba gye sɛ nipa no the right church according to
subosi obi betimi de wako no nsu ama ne marine spirit and that because of no suffer on this spirit no covenant what you say obi betimi de nsa to so e you da che afiri so what you say obi betimi am wakwanchere anu se me se me de ho baba debate obi betimi am wakwanchere koye we ana spirit na cover the spirit now what dey adwuma na cover no abaya na koa what you say obetimi am wakwanchere wadwuma wo yam for we competitive for we say wo kwa na akoye pe wo sika nyina be hye na sika na be bi ono dey tell them and young go back afei mama musha afei dey am busha mi trem be da mase original na dey yam se why di me pasa atie for yam se obi yeso obi na di and I say okay mama musha me ni ka musha no the goodness na ma ba ne ba me musha se wo di communion e bi amfaso ana wo benya wo communion so ye trenini oye obi a wo som nyame mudie mu no korem na se wo di communion e dan faso ewum so for original medasi wo ken kai Matthew 26 na communion okra no na me hwade bi wa se ye na ya ka bom because Matthew 26 offer kruwa no ase mo nyina mo nyiye na mo no we ne me honam me ne me moja baroba Corinthians na ase odas no gugu mu kan se ye ne me nipadua eno okapa no no mo nyiye mfanya me nkaye nipadua ne de ne nko sala nso de na chi se ba bi sama ka wa bwa me chiribu sala nso na de na chi no offer kruwa okase de ene ye moja na se communion no kra be mo achini no ye woni padua ankaye ye woni padua ankaye ni ye wo moja na apam wasi mu di me honam na mo fanya me nkaye ndi mo na asenka me pe mu se ansana nka eti communion de e faso wo so sanse at moment a obedi honam no na banu moja on se honam na koye ade ade kai Yesu ana moja no nso akoye apamade at the moment ni pe bia be di communion se pe no woni Kristo benya apam se na e kan no ana obi oni Kristo wa apam bia so nim se di apam sitie edi se di emunyuma edi se di mu ahode sitie yes ma memra ho kan se ka so bi no obi wa apam yamfa ne se da bi ka se me ne original wa apam original how you be how yes abeye wo na so akoye wo no obeye me na me so akoye wo to original teacher bibia ye so fo wi ape ote sa pe na se wa ni bia no bia unya sa de no atenkan ya mi ni mo esa ne ya kan ha ti se communion de so mfa so ne se obi me how kwa akoye obi how na matenkan menya na obi na ba be fa na se communion ya de a eboa ama me ni Kristo enya apam ni nyina ne se de mi kom bia no amane ye na mane ti bia bia me fam bia no enti bia ana secondary so wase me didi a madi ne honam mi ni se asem no aba betimti enye mmere ma me se betuma ye bone me ade ba akọ no se nipa bia na odi communion no din ma so be bone in physical way gra no so obi kodi communion bi se pa efiri okodi hu beto no so ama ohun se manya ka Kristo nipa bia anu me mo janto bi odi communion bia wonam a efiri okodi se wusuo titi wura ye church azayon a emu nse be bantu tiwie na dia wonam kra na wusuo nim se me ni Kristo anya apam madi ne honam manu mo janti efiri wo kono se ma hweye na se be bibi kokamini padua a heaven ne be bɔ me enu atiri kura me se nya ne nsɛm asotwen obegya me asobɔne for because apam no emu ate se bibi ba betumi a ne nsɛm bio se bi ba mi a ne nsɛm bio timi de sa na picture se me nya di a edi hu bi tumi so se Kristo agya me that's sofo na wo se na ko ai wa mama musha am fa so ba pa na se Kristo ni di communion onya that's se Kristo ni di communion se ne trosem ka se nu na nipa bia di ayemre na se obi di a mfa so onya ne se oye din onyini e wa adum kwa adum
ɔpagya ɛwɔ Kristo mu sɛ nipa no Awurade mu sra wɔ no so a wohu sɛ wankasa wotie no a I can confidently say sɛ sɔfo wu a na tie no bɛyɛ 2016 bɛsi nnɛ no afei deɛ ɔka insight wɔ n'asɛm mu wote nteaseɛ wɔ mu sɛ nipa no wɔyɛ dɛ onyini wɔ honhom ɔpagya ɔkɔ soro saa nso so na adom akyɛdeɛ a ɛyɛ Awurade de asɛmpa kan deɛ a ɔde adi kan de ama no no ɔsaa de adom akyɛdeɛ no bi ka nipa korɔ no nti wohu sɛ nipa no a onyini ɛwɔ nyame mu That's it. Okay, so my member ho. Ram pa kan kan. Sɛ communion ade ba ko am sɛ ni mu ni sɛ ebie nipa mu. Ebie nipa mu. First example Yesu Kristo ni esuafo no adidi no Judas die ebie ni mu ma Satan nya ni mu hyɛ nti wɔn aka ni nyinaa so mu bi na Luke Amos according to Mrantie mienu no omne Christ nante yedi nkomo nyinaa but adidie no Christ bu pa no ma wo no ebie wo mu bie wo nani sɛ papa na no omne nete ho edi nkomo no na Christ ba sabre no ma di aduane no awie nti nipa bia odi communion no odi nukure mu no papa ni mu bie ema sɛ wo na ni nso bie yes otene dia ana odi nukure mu ana ni je so sene ma ema wo konkunu be take control ba so ontene dia ene baba ho be say Judas so baba nadia anyade kitwo fa kakra so ya da Awurade ase original de o kan ye hokra obie madwem kakra se ya chemu mi no pan no ni moja no ba ye time ye gina moja ne so pa ebi se ya beduru apambre mu a saa apam no eye ade a ye se na nasanten ne wone wodom hene e wa apam enti se odo nsaka na tetewa hene hwe no odo nsaka na buofu papa the first time I went to for before no the first time nti ya pam no ye hyem den anytime bia ye bedi saa communion no ayen kaye ebi a hot say ye celebrate birthday enye saa dan ye wo ba emawani ba so saa da sei na sei nti ye fa pan no pe ye kaye na je nkwa Yesu Kristo ne do a obeyi na dikire ni wu a obewu ye na day a ye besa no moja ne pe na apam no ya kaye say day a wo ye we de ka wo ehye wo o picture say de na edon no ne anigye ni sitie na afi de wu ye bia no asam wa hode na wo de ko wanim nti ebosu ye wa apam ni mu dada ba ye dia esama odon sa renew in a different way bia dia wo ye increase amazofo mama musa so dia mo ka dia emu da ho mama musa se okay we call Pentecost, we call Assemblies, we call Methodist, we call Pillar of Zion Church, CCC, any other churches. Me se massacre me a Christian. Me be communion once. E bi ba me se me ni bio. Asebu. Me di once. Me na nya apama wie. Me se me say ni bio. Eno no ya na anya. Bible no so ka say da biara mo bedino da biara but me no me hwa me ho no apama me na nya na it is enough we see me bio da biara mo bedi say da biara mo bedi sana Bible na ka ba say da biara kra so na yidi ebinim dia afe ebinim dia busume mienu tiwa so kra na menim say eno no yakutia hwe konkro na semana se eyeye nhyehyɛ ye mom ne ya hyehyɛ se awose boa yen sam because da biara amobedi da biara onka abrofo na ya ai Corinthians wala and then the will be any papa on the reading English I 11:26 now okay for us often as ye eat for us often. So often no it could be continuous, it could be intermediate. The way you say you did Monday, Tuesday, Wednesday. But you have a Monday.
bi abe na mu take afi biara mu bedi so mu take na every day da biara okay nti enyet se ye di to aso se Monday to Friday say da biara mu be igelawa no da biara mu be convention no say da biara ye igela ye be di convention so for English Bible now okay often that's what I'm explaining believe in English Bible yeah can we next na on say da biara mu be di no and I say you did communion now but didn't once ana question ni bibio me say but didn't once you buy gila way na me bedi and I say no me sha me ni nyame nya apama wi interesting if me person me di bio wow me nso amenkoye bone wow me nya nkwa na amenya dia ya be hwe ne say dia na ma me ka say madini once no me ni bio because enna udi amanwu se one awrade anya apam ana wan kan baby ase udi ni prekopa untumi jedi te se ba mi mu se ade ni bia mini e ba mu se mini dia na it means se bibi wo honti na ade ne prevent me se e ma mini yes ade asenka mi di ni once na me se mini bio no de Bible ma approve ya renka bibiri ba ni sa so dia mini bio ma da bia be okay me da se ma memra samra bia ya tamu no kwa na ko tamu no kwa na ko me question is the second question and say me a diboyeni and I say me wa sorry na say me dibone na communion no me buma ni guso na me ko di communion na e dey na beshi what you say yes me kwa sorry ebi ama boyfriend bi anaja chick bi sho kalabi oti ase ebi ama twetwe ba ama ebi so we di bone bi am twetwa manfo na nti connection ana do communion am say okay o say me dibi ana makodi asofo re say so gina hwa na nu hu ato anso a wutimi di enti me so me hu communion na me ko do ena mnu me ko se minya connection bi o ti ase se ko bia be ko yen ana wada be bobo bia be nu no da e beti se papa obia be nu no eza de nka e wo se rade rapture obia e de ne ko enti sa asam no kra no omu de ha ni papa no kra manu me hu me ye gira wa na me hwa ga na nim o so da mo na me ka tell ya jai aba ya wa de be friendly emotional faith se nipa koto sa accident asia e ho na sa kira na bi o ne wira na ho no wa sa kira by force de o twika e fi wo kono be ko boko nam de we hu ni nti 3 days opa man 3 days mra metwam what e ho na hwim e ho kra no be overtaking opa enta wa sititi akete so enti eno ye emotional faith be bire gwa so de ma obi ka no petrol no akwaje blocks enti ba wo communicate na no refi ese tripatu onya kwa ye no ransu ya afene ne ne banse ne petrol nasa enti okoto sa accident na sia oso onko speed biem onya boni biem me kai 2000 year 2000 nka se bobi ti fira so raba no obi asakra me kabi bia me twro makonya sa me nya boni biem enso anti ama no me ko ye bie school me ko ya me no obi kokon eko konto kwa me de eko kra ko twa ye chima enti eno no de papa sa hu no enya no kre e emotional faith ya samwa asofo na kana so dem se amunum hayai se wa huru ho se de oya nya no anu ho utim be dibi aba enya no kre enti ama bebre nsu di ntina mbusa se so me de boye ni ana se me di boni bi na makwa aso na di communion na me pese me dibi anya no anse ma penya me chew osofo na amwa wa paso asudie pa ma wa amwa
efi sɛ enti nya communion na muhu ye ni nti a nka wo nim sɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔsa kyerɛ wadwene ana wonya ahunu bi enti ukodi a obinya asotwe ɛno na ama nɛ asɔle dɛm ya bɔ mpa ya ba sɛ la problem do na do so ni na leaders no so ɛyɛ one of the major problem ɛma yɛ this time if you say sɛ ni friendly kwan a mu nyina mbɛkɔ amenem nimdia no nti oyera sofo original brem sofo me pese me wo say communion say members no obia ozi oni say opese odi communion no gbokura odi wie no akọ bone tena busa mo say obia ni wo a wodi ade huhu we a odi awe na so simple akọ kasa me say ko wi ade me say ko wi ebu abone no tena busa san say ni pebedi communion mejo wo be na sofo mo say omoboa eno de ya tire sofo ba tire sɛ ora na ahontia ma ho sofo ba tire na de ameme tire ne sɛ di boyeni sɛ ɔte asɔre no ɔnsakra ɔyɛ asɔre ba ɔdi ase ɔdi ne bɔne ɔdi communion na nsunsu aso bɛn ebi a wɔmpena ebi a ɔtɔ awareɛ so ɔdi ase ebi a wɔyusu ebi a wɔyɛ torofoɔ ebi a nani brade ebi a ɔbɛyifo ɔdi communion na nsunsu aso bɛn ana de ba brɛ no so I think sɛ nipa bi ehuru saa deɛ wɔ ya ɛbɛbɔ no hu a ama ne nkɔ communion ho because ebi a wɔkɔyi nyinsa agu wɔatwe mpana akɔyi nyinsa agu ɔne ne kunu na teɛ wɔtwa ne kunu n'akyi wɔte aseɛ ana ɔsa bɛdi communion ɔne ne yere na teɛ wakɔtwe mpana ɔsa bɛdi communion báwo sɛ de esi teɛ ɔyɛ kurɔnfoɔ wie sika wɔ adwuma mu ɔsa akɔdi communion wɔte aseɛ ɔfa amanfoɔ to ɔsa akɔdi communion owie amanfoɔ bɔ ɔdeɛ ɔsɛ de esi teɛ amanfoɔ fidie mu nam akoa no wia na ewia ɔsa bɛdi communion ɛnna mi bu sɛ nsonsansoɔ bɛɛ na saa nipa no obenya. So I Bible ne say ubu ade because wo mu nipadua ne yie. So say Corinthians deɛ ɛka asotwe bi wa ha. Okay, I 1 Corinthians chapter 11 verse 29. Na do dinu said the answer wo dinom de atemu ba ono ano so fi say wo mu nipadua ne yie. On say ɔka atemu o de ba ono ano so fi say wo mu nipadua ne yie. Yenti ana ɔkyerɛkyerɛ bi no on say bi wa amoso enso wo die otimi de yawo. Ahado bo se binum ayemre ebinum ayese ba onema bebrebe wo a obetimi di kura na wowu ba wo sa no wanka ho etu be din se bia wa yemre ne se me yemre nko de na me yare kura de beko ba onema pio a udi a ye de aniahu bi a Bible na moso ebitimi okay so for mamen cause of Gabriel so na mintie kakra papa kakra me so me ni ma me ka fa cause me time no ayaso papa communion de increase nipa and a decrease nipa a brainy passing as I many pass titiri so be a diboyeni no di communion no yes o ya asora ba but o ye boni wo kukuoma obi ani no person o mani pa nyina ehu so no nso tene ana communion no abedi nsunso so ban o dey sign ho it is say nipa no 8 year no pese say ye boa no a adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ne sɛ deɛ ɔntene na ɔdi bɔne wɔ kokoam na ɔpɛ sɛ ɔde communion sane ti mani pa nyina hu sɛ ɔtene no ɔnka hu ni sɛ communion no a wɔdi ne papa bɛboa no ma ne bɔne a wɔdi no a increase ayɛ mɔ na afei deɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ mpo wayɛ aka ho adeɛ baako am nim nti nipa bi a ɔntene bi a ɔde communion ka n'ano na ɔde pretend kyerɛ nipa sɛ ɔtene no ɛboa no ma ne bɔne a wɔdi no ɛbɛyɛ kɛse emu bɛda ɛma ne bɔne bɛyɛ mpanimfoɔ sɛ woda kɛmuane no nkyerɛ sɛ if you sleep in a car doesn't mean say you are in a bedroom ɛhɔ nyɛ ɛdan mu ɛna deɛ adeɛ wɔ no ɛna wodi ɛnyɛ deɛ kɔm de no nti Christianity no genuine na ɛyɛ awadeɛ Kristo awadeɛ ɛna medi kankan na awadeɛ so yɛ nkitahodie wotem ase ansa na apam no atoa so nti sɛ woahu me yere a ne ho yɛ ɔfa a wokɔn dɔ no no ɛnkyerɛ sɛ wobɛtumi ne nada nti sɛ wonni Kristo awadeɛ no wonka awadeɛ no ho bi a ɛnya adeɛ sɛ in a form of sex
you can't sleep with my wife nti sɛ waba na sɛ occasion bi kɔ so na sɛ adeɛ no ɛyɛ ɔfɛ anaasɛ yɛwɔ ani gye a wontumi involve ɛna ansa na obi ne obi bɛware no wowɔ mpana dada a ɔmaa yɛ awɔɛ sɛ kɔne ne nyae wone ne gyae ebi koraa wowɔ adwuma bi ɔtumi ma wogyae adwuma no baabi ate ɔtu firi hɔ nti ɛyɛ apam agreement kɔ so nti mate awurade ase sɛ awurade sisi adɛme ne wobɛware nti mempana dada a ɛyɛ ɔrehene beneza mene ne gyae mempana dada wɔyɛ torɔ mene ne gyae seisei ansa na aduane koraa bɛde ɛsa wohoro yɛ nsa yɛwie ansa na ado nsa ato aduane no mu nti waba no a wɔbɛtena fie hɔ a obi ne ne yere awadeɛ kɔ so no ɛnkyerɛ sɛ wɔnni hɔ anaasɛ ɛnɛ ɔno pɛ sɛ ɔne ne ɔso bɛtumi ne no akɔda bi ɛno no nyɛ wo ho na wohwehwɛ deɛ yɛde bɛyɛ wo ɛda hɔ dada sɛ Ghana obi fa obi yere a Bible koraa ka so wɔ ne ti yɛwɔ mmara da hɔ a ɛno na woyɛɛ na ne yɛde wokɔ straight nti obi a ɔkɔdi communion no te sɛ obi a ɔkɔfa obi yere deɛ awurade bɛma so bi a na me ɔtumi de yɛwo ɛbɛbɛ mu sɛ original asɛm bi gɔgu meka ho ɔmo sɛ sɔfo bi wɔ Kumase ya sɛ ne sɔfo nketewa ne bɛwale a gye sɛ ɔka hwɛ ansa Jesu ane ne yere ne mu sɛ asɛm nua nti na nka papa wɔ wei na nka saa no wɔte a ɛna ɔyere ɔkɔyɛ no sɛ ɔse nka mefa microphone na mekotokoto na ka mede ahwe na abɔdwe ase ɔn sɛ ɛno no deɛ wobɛnya bia na ade bɔ ne pra no ɛnyɛ ɔno na ɛbɛkyerɛ ɔde fa bɔ no ɔde Mike wɔkotokoto because ɛgya ɔnsɛ papa ta aka asɛm bi sɛ awadeɛ a sɛ adwama ɛdwa ɔma yi mu sɛ ɔde fɔrɔ wɔ Santase area nti serious nti awadeɛ no wonni mu a apam no wonni mu bi a ɛgya yɛtumi pira wo nti papa no deɛ wo saa nipa no nhwehwɛ deɛ ɛbɛba wo deɛ ɛnyɛ bia bɛtumi ato wo wobɛtumi abɔdam o serious wobɛtumi anya hepatitis papa I'm telling you wobɛtumi anya HIV so obi de ayɔn ayɛ prɔgo hyɛ obi ɛyɛ mu because of sɛ ɔkɔto no ne yere ho ɔprɔgo ayɔn ne sɛ na ɔde wura sɔɔte ɔne na mebusa no sɛ adeɛ baade na obi di communion a ɛni kwan sɛ ɔdi ɔyɛ de boyɛ ne no akɔdi communion ɛdɛn na ɛbɛto no sisi ano ɛdin paa sɛ papa Bible no ɛbɛtɔ sɛ yewe ɔsɛ ebi yare nti ebi nso adeda nti yare bɛtumi abɔ me yare nso ankyerɛm atata bɛtumi abɔ m'akyi hepatitis mafuru bɛtumi aworɔ metakyerɛma bɛtumi abɔ dam stroke bɛtumi akyɛw pressure ɛsikyerɛ yareɛ na sɛ communion na mekɔdiiɛ no a na ne kɔ asoɔ no ɛsa yi mfiri nkwagyeɛm ɛyɛ serious ebi nso ada adadeɛ sɛ na kyɛ sɛ wawu kyɛ sɛ wawu in advance woyɛ te aseɛ wuo nti na ɔka sɛ ɔnsɛ Paul kan nti na mese mo sɛ mo a mada ɛne mo a mawu nti in the church no ebi ada ebi so wawu nso watim because of communion yes ɔyɛ te aseɛ wuo abusuafo mɛbrɛ no ayɛ be na mɛsrɛ sɛ ɔkyerɛ a meka ni ɛmfa communion ni agorɔ communion yɛ adeɛ a ɛhu yie sɛ wobɛtie mi ɛnyadaagye kan 1 Corinthians yɛdaagye no kan 11:10 kan firi 10 ɛkɔsi almost 30 11:20 kan firi 20 no fa kɔsi 34 wobɛte aseɛ communion mestadi mmerɛ a Yesu Onyankopɔn de ma na ma Israel ɔma ɛdi ne tere na ɛkɔ aso no nante kɔduru Kana ɔma ɛdi ne bɔne ɛkɔ aso no wu kwam adeɛ baako a memenim ne sɛ communion nyɛ brɔfen ɛnyɛ agodie wote aseɛ ɛna kyerɛke suban ɔkɔkɔnyɛ wote aseɛ ohuru mu bɔl wokura adwemmɔne woyɛ korɔmfoɔ ɛnkɔ ho woyɛ nsu ɛnkɔ ho woyɛ gay woyɛ lesbianism woyɛ homosexual ɛnkɔ ho family planning ɛnkɔ ho woyɛ bɛrima hyɛ kɔndɔm hyerɛ wo ɛnkɔ ho ɛbɛtumi ama abɛɛ mawu
what you say tiase me oya nsa otorensa otonzi great enko ho wi enko ho ebetimi abodam ebet de ntia makofa we aba nyina ye Jacobu ye osabako last year September yama community obedibi say no otwempra say no otwempra last Friday no me de ba man bompa man one day your ba me hunu mo bo me hunu na me ra ho o ti ase obodam tiase me have Kenya ase so for the Bible reader say na say be otwetwe ba ma wodam ono so furu Robert on se so wakana ko na o mo ba ka chenya me se mintim mompa ma no o tim enti adia me person woni se communion anya fa bi agro I saw them as of for me omidina bika na nkwada no ya bi amaro o di ase obi awu ye ya deda no ya che communion anya gudie sa bama na ware obanu doesn't mean so omo hote matter this for of muntie on Baptist bama na ware obanu interest omo hote ya mo communion no madi nti abasha munyai because adoyone ano how a brand nipa communion no according some opadi ojina radio so o se to coke na topano na di no order what you say you are born by a semi politician no teachings no shame ebi ko na mpra na da o so le sete no di communion bi enti ya ba sra atiefo ya ba sra mo sa communion na mu di no ya satre ni be di communion ana hwani pa no nso a o ma communion no so oni nyame ntam to shine anesa no nso di oyone ababro mon sha sa ni amani enti ana wo pa wo ma yare pa aya Christopher pressure asitre yare fibroid onu di adanse so fibroid ma biada so fibroid won yem fibroid atare na wodi e se tam e bi kro wo inside what you say yare bomb ana ekura yan because of communion ye mo Kristo ni padua yi what you say ye mo Kristo ni padua ni ye ana ye fone se onza kaneno kurano konkro bia na so for pania wate ne ho e na di akere pa no ni bi David kodi bi amfata ni Kristo ba o ka ho asem o Matthew chapter 12 what you say o di so ho para so fo na muni fo onso no di fo nyame ani Mete mi akasa ka ho na ma ne brado so oni ho kwan what you say and the mesra ajirifo so odi asoforo ti obeka chese so gina na so nu hu abedi odi awia konya yare odi awia konya problem odi anya ye uri ase oba woni nyita yare be kuta mira ya bompa ya mawo oje so amen na yare na ye kase se nyame de yare to so a empa ye bia nsa jesa mara wonu nyame na se emu no odi beyi wa firi mu anya sa dia you be in trouble and to show you our communion ho hweye jemeso amen do bompai yere wase pagya wodi sene de nso aboa ye yere mi se wo ma ye wu enkoto amani na se yenkodi nkonya oha biara onkonkono koso kyerɛkyerɛ kan ya ho na ti adwenem amen Yo true time ebusia yankopon shiramo epa so you new to this channel epa chow click subscribe button so na hwesa adom man yi mienu bi epie ewa na pempem a MP a click so na wo wi a na wa click like button so na wo ja comment ewo video na se wo yes anyoma we ya eboa ama channel no so ekonenimu se e pese nyankopɔ asem no etumi ko wi asa fa na ni na